Leviticus ti 21. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron mma asɔfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mo mu biara ngu ne ho fi efunu bi ho ne man mu, gye ne bogya a ɔbɛn no, ne na ne n'agya ne ne babanin ne ne babaa ne ne nuabarima ne ne nuabaa a ɔyɛ ɔbabunu a ɔbɛn no a onnya nnyaa kunu. Ɔno ho na ɔmma ne ho nkum. Ɔyɛ ne nkurɔfoɔ mu nnipa titire nti, ɔngu ne ho fi, nanso wɔnhura ne ho. Wɔnyi wɔn mpampam na wɔnnwerɛ wɔn bɔdwesɛ ano, na wɔmmotabota wɔn honam mu. Wɔnyɛ kronkron mma wɔn Nyankopɔn, na wɔnhura wɔn Nyankopɔn din ho, ɛfiri sɛ wɔn na wɔde Awurade gya afɔdeɛ, wɔn Nyankopɔn aduane no ba, enti wɔnyɛ kronkron. Ɔnware ɔbaa dwamanfoɔ bi anaa deɛ ne ho ahura, nanso ɔnware ɔbaa a ne kunu ako no, ɛfiri sɛ ɔyɛ kronkron ma ne Nyankopɔn. Na bu no kronkron, ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn aduane na ɔde ba. Ɔnyɛ onipa kronkron mma wo, ɛfiri sɛ kronkron ne me Awurade a ɔyɛ kronkron no. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa firi aseɛ bɔ adwaman a, wahura n'agya ho, ɔmfa ogya nhye no. Na ne nuanom mu sɔfo panin a wɔahwie srango agu n'atifi na wɔde ahyɛ ne nsam sɛ ɔnhyɛ ntadeɛ no, ɔmpese ne ti na onnsunsuan ne ntadeɛ mu, na ɔnnkɔ efunu biara ho. N'agya ne ne na ho mpo ɔma ne ho nkum, na ɔmmfiri kronkronbea hɔ, na ɔnnhura ne Nyankopɔn kronkronbea ho, ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn srango no wɔ n'atifi. Mene Awurade. Na ɔno deɛ, ɔbaabunu na ɔnwareɛ. Okunafoɔ ne deɛ wɔako no ne deɛ ne ho ahura ne odwamamfoɔ deɛ, ɔnnware yeinom mu biara, na mmom ne man mu baabunu na ɔnwareɛ. Na ɔnhura n'asefoɔ ho ne man mu, na mene Awurade a meyɛ no kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron sɛ, 'W'asefoɔ awoɔ ntoatoasoɔ mu barima a ɔdi dɛm biara mma mmɛfa ne Nyankopɔn aduane no mma, na obiara a ɔdi dɛm no mmɛn, onifirani oo, apakye oo, hwento oo, deɛ ne honam biribi boro so oo, deɛ ne nan anaa ne nsa abu oo, afu oo, epire oo, deɛ ɛtɛ si n'ani so oo, deɛ ɔyare ntwom oo, ogyatɔni oo, Deɛ ne so anyowa abobɔ oo, ɔsɔfoɔ Aaron asefoɔ mu biara a ɔdi dɛm no ntwe mpini mmɛfa Awurade gya afɔdeɛ no mma. Ɛdɛm wɔ ne ho. Ɔmmfa ne Nyankopɔn aduane no ntwe mpini, ne Nyankopɔn aduane, akronkronneɛ mu ade kronkron ne akronkronneɛ no deɛ, ɔnni bi. Ntwamutam no ho nko na ɔmma. Na afɔrebukyia no ho na ɔntwe mpini, ɛfiri sɛ ɛdɛm wɔ ne ho. Na wanhura m'akronkronneɛ no ho, ɛfiri sɛ mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa.